Mame Boakye. Dash. Let us say. Madam. Nadia ni when more kunkum what do you call? I don't want a how kun. And Tia Menyan say, Sika Crum Hine Babe man. Aha. Say or Baba worry me. Na Mati say, me mammy, and no, and I say, no crown out dear any more. More person coming worry, sir, Branson. And so me, bear my meaning that year, me at the car. But my man say, me, near my semi worry, Sika Crum Hine Babe Bia. And it's not me, yes, some others may bow when it's a dear shell, who say, Winnie, Boakye. And some be to say, I she what you whom some sin. Yan cana quentin feet. And into me, Uncle Sanso crown, so me, yawa, a woofy. It's anyway, dear. What you form the bonecomb, young coffee. Namin no what chance, Namin children children tear was say. What I say now, what is Kakrum in Babema? Young coffee. Hi, Boakye! Boakye, bra! Boakye. Young coffee, I mean, chance, I mean, no church and some moonshine. Just say, what can we do? Who chaff a swako, coffee beer. And yet, yea. Boakye, you are soon a mean cabaco some children. And Penison cabaco so much a dear down, young can't change them. Nanso Badu sɛ me ka bibi saachiro. Enye ye pɛ edi sɛ pa ye pɛ sɛ eda kuro yi mu sɛ seven previous on him aba. Chenchira a onko ware ebi a kuro foforo bi so ehene eba ba mu. Na we no aye seven previous a eye apam awode entam da so. Sa ware ye ka ho asem ya. Etwa sɛ seven previous a ye hima ba eware sika kuro hene eba be ma no eye entam ani apam awade a seven producer ye twamo je agusu a yegusu nsa a nananom abosomfo nsuo ni nsuo nutan nyina kurukram meba nana ko jira chiro tweme na nsuo oban ensem bi sei no ensese nkwafo na yikurati bi senka wo ba Afia ka wonu nyina nka ama se mani ba me ho susu gina ha sei no na maka de meka wie eti kakra me de to aso no se be mfie kan se empem ahanan ni mfie empem ahanan kan se wo ha ahanu ahasa ahanan mfie empem ahanan bi atwam de tie se ye kuro yi adomfiefo bi beto hye nso a wo moto ye so wure ye nananom asem na mekan kum nipa kum adehye kum kwa kum nipa afa ni kuro yi kame aka se yasehye eno na sika kromfo sabra ohina oteso na nampadu yes dabi mema sa kuro yi ye nto o maseda efa o masafo fa kromu ni nyina beto hye adomfoyefo o mato ahye so edi o musu nkunim ma yen ema kuro yi ye kan se nya ni tididim eno no na sabra no ye hene ene ye hema sase ye nhye se empanyisi ni pa ya ade osayi ade asika kromfo sika krom hene ene hema ka bom ni kromu nyina ka bom abeyi edi ba de ne betimi di ada o mase sabre yesese sika kokko yefa ye friends anantwie yefa anwan yefa bibia de ko sika krum sabre na nanom asan me kan mfia ha na bi atwam ko sika krum se yekoda o masea sika krum hini bie na no a wose wonyi sika kokko wonyi nantwie ene wonyi dwan na emum ade a ye ya ono nso nakoma beto ne yam ene se sabre ohima na no wo ho no na your friend say wa wo ma fefefefe mayo afefefe na sika krom hine nso wo bema ba bema fefefe enti wo ye ne se eni esa na tie dia ye hima na na ye sewa ne ba fie kobi ena
your friend is sika krum hene ese no de ma ne ba na enu achi no na sika krum hene ebeye ne se de wode na de srade ato yanim ama yaje pene ama ye wono ne ba eni ye hema ba aware no wo se be ya enka enya pama wade sabra papa ye o mayi enti minim se ya mememfe eni ye hema ne ye hene gitumu se nso na ye wodoso o mo ti sika krom hene ase ena o mo twa anwan gu so eyi apa ye gu so etu sa asem ya mekan ade sha abosom nsa se de obebusu bia no ni kro emutu obi obebusa apam yi su bia no ejanto ni krom anananum krom etinye apam ketwa ana pokua eda ho no se obi mpanko betimi aye hu bibi ye de ye nsa aka bom yentimi nya hwe obi anko betimi aye hu bibi a apam babia to kro da kakra bia ne se ebia sika krom hene ne ba no ena ebia obeka se ebia da bia wade we mempene so de a enie be ma no nya ka de a ye wo ba bi gira kakra na se be ma no nya je pene se wo pe wonko a sei tim ana se ton a enie yensa ka bom se wo pese ye kuro yenhye de a nananum nsamanfo ene abosomfo ento ye kuro so rade a enie pokua kasa wonte ase ni ye kuro yenhye nsa ama mary akame ama me penso wo se me si ama me penso mo ne ba mo penso ti me de ebusu ama ye fa me ho me kura na ama me penso emfi aha na me ka no pokua na me nte ase na me ma wi ase emfi aha na atwam wo ma me wo hema mpo no ma wi ase enti enye penso asem wo ma ba penso o mo gitu mu no pokua na me no mie ni enka ho na ye me no mie ni se sabre no ye be hye ne masense titifo no ahye ne ma ye di awade sa abedru so enti wonti me nka kire me se ama penso enti wonti ase wo mo na totom so ba no e ba mo penso wo pompo beti ase me de se ba me penso se me de me nti ase ti eja me ko na fa be ja beti no kata tintina wa ka ba kwasem sa wo de abakwasem ja o wo de abakwasem ja o de mi hunu pokua crash so this shit unim na ojina Nkrumah Nkrumah they say me no kasa utimi twi fa me so sa ho ha they say bibi ede pa na aba so ka kire me ana wafa bibi was format afre ede na aba so Nkrumah papa twi wa me say ni hu bibi ani mani so bi ede nse munu na o kan no twumu aye den papa me say twi wa no me ni hu bibi ani makono bi ewi ase pa ni ene wo wutimi hia twumwa e ka kire nse enye ne so ba ma ne na wo nya ka ne nka wo nka wo so ba no ha say ya nti na wo ma me mfiti ase no no ka se dabre wo konya no bi efom no wahu ene be ma wa ba so wo a wo ye wi aduane wo ma me wi aduane na wo de biasi ya emuchi enchai na wakọ baba be fed ma me come de me wo gira ha ka se nye obi so ba ma no ede ne how papa asema wa woken de bia wo na metifia na me wo hwe me so ne sua me papa hwe wani monyama wo de gina ho hwe ni monyama ekita wo hwe afunu hu nwi fefe fro de bi papa bia na wo dia wo me nam ade o mo kan ye mani monyam kese pa eye mabodje senwi papa na wa wo hwe nanka because wo ya mamu se wo mpema asam me de twu wa ba afia ha no na me hu se ma me pema asam ma me ka kire me se wo ba we Nkrumah on sam fataw o pema samti o ka tell me say nkodi oba na chi na ye ka oba e se be ma wale na tun wa ka ho na wo ye ka be ma be say oba wale na wo ka ho papa de wa ye gira wa usuro oba kra na ka say me kra me wo gidie se twum wa dabre ono na de ne ho baaye papa ma me ka no krobi nti o tun wa so di tun wa ma me
de japade nyina ka ho tete ba me a me se me mpatwu ho abiem Hwede o nya no kura se sebi me da na se me hu atwinwa ewo me da yem kura metimani therefore me se me mpani biem therefore onu ma me ma wo se sika ewo ho ti therefore enti ene wo hu twumwa etete wo gu ne so na se medi kan aka kire wo se wo anhwe yi a mawu kɔ no na abeka se beje me bo na me to bo no so afiri asama ado ho de abo me se twumwa de obi na di bo me dua ana nka ye nyame obi na di twumwa bo me dua wa ne do me ana nka ye nyame hwe yie na wano asam anyan mani mo nyam na ka me se no hwe yie na wano asam mani mo nyam na ka me se no so ho kwase asam a ugina ha ya keka kire me so obi na nka di twumwa bo dua o ya na ye kofa ani fra abonten bre wo ha twumwa na odi ni di odi ni so pa adini ba afia na ya na ye kofa ani bae aye ka se efie de no afa na mahu se me fie de ampa me dia me so emfo so o me so nkwase asam ni bagimi sam no me so san kwase ade na ma me de ye o no wo be kye se wo ho hima aba enti ene wo tu twumwa ho na wo anya twumwa kra nka wo na no oba dada wo anya twumwa na nka wo no oba dada papa asame na wo ka temi ai anya twumwa wo na nka wo no oba dada ene ma me hu se twumwa ya jitifo ene wo ya bunsam ma me nka sam kyerɛw twumwa ya ne esu obi afie den obi afie nya no afa na me hu se me fie den pa wa na wo ye o me fie abaifo ene esi wo manim de kwa sha twumwa nim se me nkofa twumwa na ngu manim ase na ense manim onyam e ka wo fie abaifo nko a enka wo kombe mo ne nam ho aye se adwe ya e de ne nam ho wo se nka wo fie abaifo ene ye sa na nka wo ombe mo aye se sa adwe okasa ene no hu sa adam de ba ha na ye ofe nana no mu me hwa no anim de sa me tie de obeka osa na nso siri wo utim de di kan me de ba ye obo ni dia wo busa no obo ni dia na akɔhwe ma me anim na ma me so behwe ma anim aye na me hwa de wo be ye ma me na me hu se ma me pɛ ma asɛm ampa ma me dɔ me ampa ebisa me kɔfa sumi na so ade ba ye no me kɔfa fi tantan de ba ye no me kɔfa ni gu asɛ de ba ye ma me na so de dina ta machi nana no mu fa ma me na ta de machi me de ono de me si ni hia ni bi na me de me agya okro sama kasa metatwu mu achi no oyɛ den me ohima aba no ade sɛ mawu ene kwa wale ne me nsa free wo ne ohima aba no ebi bia mo yɛ ho ɛno ma ne papa me obuada me papa no enso ade aye makono de no untimi ntua me aha your friend say atwumwa metio papa asembi na ebesa me catch na me sanu susu sa ene de wo di kan ka kire me wo your friend say ohima efie say opa so su asem mi kire me asem kro ne yenko fie na ka kire me ohima kan ohima ho a wo se dabi yenko fie da ka kire me nso a wo se dabi opa se ye tan kwankwan nu ase a eti na me tie wo yi mo fa se opa so free fie ho ada wontra ohima ho biom oba metna etsa na fe di biom oba ni nyina ne se Nkrumah di Nkrumah ye me nse mani nje ho ni nyina di se eso ne ohima ne ba no ombe so be fi mi biom ene na ha mi ana ye nyinse bi no nyinse be wani ohima ba yinyem Nkrumah no ohima ba yinyem wani pokua fa frada oba dabi na nyinse be venga oba ada Nkrumah anyem oba wonyem twem ade twem chumwa oba manyima chum manyima ebrebia atwam
Monimo. Nkrumah nyimo. Ah, meba. Sabra na meka se me hu bibi sa na me hu sa okotokoto no wa ya ase no yemo me hu de hye ho no. Ah, me busa sa onyim no. Na wonyim. Me na menyim. Ana akra no we. Oba akra de wa wu da. Ah, o he wa ba o nda be ma hu na o wi. Semo oba Ha, chumwa. Se wan ka sam na. Se de mesi abu. Edi asina wo no. Mebu de edi abo wo kun sesi e. Oba ma menkai. Ka che ba mentie. Oba na menyam na Nkrumah ka semi na me se me ni no ga che ne ba me ne ba me fre me no la da me o ma me na me no me ya Ha! Eti sabra na me hu se me bo twon na kotokoto no a me ka se edi ba di na hyewa ya se ho na di na hyewa yam ho no na me hu se asem watu yin se gu no na se sabra na ma twa me bo a na di na me Oba so kami ba me ba Nkrumah ne me yi se o so be bi na so ne Nkrumah nyina ka bo makum nipa ne ba me oba me ka o bi ana makum nipa ma hwe mo jagu Why? Ana kabia Nkrumah me o se me ni na yi se na ona na yi ma ba ji sha me ka sa ba o bi me o be so ja me na se chese anya se no so mpa obi ma se no wano ne nana hima ba pokua hye wo nti ana afa de ho ya wo nti afa de wo ka no kro wo ba kire me wo fo pa na mebre na wo de obebra kire me wo bebra kire me ah pagi ti se ma hu se na ekoso no for ase no ati sei na ka bi hu so ado wo si da be fanti sa wo de so se da sam so ti sa adon Nkrumah no wano no adoso wa wobre wo anyin se wo kura pen enna makuma kura no ma ya adwe ba ko kuma kura no makumi nana no enna dana me hia nana no wo se afa de wo mpa obi Nkrumah de me ba wo se Nkrumah so ntimi nwa no nwa di Nkrumah wa me anyin se be ma me wo na ye gina ba Nkrumah what do you mean? Minya bibi. After the minya bibi. Nipa fo ti se o sa fe de o fa ye bibi. What but am dey na menye. Kan so na coffee. Ko de ko sumo so. So fa ye bibi. Ade na menye. Mena twana bia na me so nsem hunu so ana sa nsem hunu okra no me di akire ba ma no de no hunu so ono obiem na me hye na akra ma no wa wie na so ono ani je be na benya